Constituency chairman for who mienu yeah omuba bejinamu enwachi DC any MC for maku dum enum enso so ewo ha ni nyina ne se yewura mampani John Dramani mama ene obapa lodina omantimi amba enti yewura make say Kintaponof MC ewo ha yewura Isaac Donko ewo ha Sansona Nkoranza South ha baby ejlan MC yenua Godfred apanso ewo ha busunya ye Nkoranza North ono so isi no so ewo ha Efa Patrick Sanso ena Kintampo South nana wadaruma this is so ewa baby amiki kanyina na nanom wankasa onkonya sase so no die M0urns Wilfred ewa ha na meka na majahwan na nanom Nkoranza South MP ya oye Asantehene Muammadaruma mo hwajuma waya Bono Asantehene brebia atwamu ono so ewa ha makuntanti ene yewura Emmanuel Kojo ajakum ono minister ewo Jubilee anase ewo presidency se mampani na ni suade hunu no ni nyuma papa na oye ni nyina no yewura Emmanuel Kojo ajakum special initiative ono ana oda no oboa na konta ana no mekana majahwan mantami esuafo pani na yebeka se yewura regional minister ya ohwebunu isi hanyina ono so ejina mu a onini ni anu nyina dimirika omaba se omu bejina mampani John Dramani Mahama ene obapa Lodina Mahama anemu anananom yamame obapa Lodina se yeba on kanche mo se wantumi amade nanso ne yakwansam odi si oba yema wo so se antu akunafoi se omomu yako omomu kafra
sɛ nyame na ɔde ma ɔno ara nso ɛna ɔgye nti mmerɛ mu deɛ ɛyɛ maame lɔde na sompahema ɛka ne sɛ baabi a nana akɔ bia no nyame ɛmfa ne nkɔ saa nso na mose John Dramani Mahama ɔno nso se ɔhene ba Kwame Bafo ya wodɔ so ɛnan menka nkyerɛ wo sɛ ɔma wokafra na ɔma wo hyɛdene sɛ baabi a wankasa Ankobeahene ɛkɔ bia no ɔtumfoɔ Nyankopɔn hu ne mmɔbɔ na ɔngye no nto Abraham kukum na sɛdeɛ wɔbɛto ɔman yi na ɛnyɛ nanso sɛn sɛ onim tuotu yɛ yɛde no gyina akono no nti ɔntwa ntan na wɔyɛ nka ɔbɛyɛ ma no kyerɛ sɛ enti memfa miliɔno mmako ɔha mmienu ahanu miliɔno baako 300 memfa nsi nananom akyea me mo so sɛ nkwankwato nana ɔmanhene nana Kwame Bafo ya ɔtɔ so 9 nana ahemaya nana ya sapoma ya ɔtɔ so 9 ɛna adehyebusia japomu abusua sɛ 300 million tete deɛ no ɛna deɛ no 30,000 Ghana cedis sanse mampani se yɛ nyinaa yɛde abɔsoa ɛbɔ yɛyam na yɛyɛ Ghana no iye nti 300 million ɔne ne yere ɔpapa Lodina ɔsan ɛyɛ sompahema ɛwɔ nkwansama mu ha ɔmo se nananom mefa ntomo yɛ awɔ mu na nwunujo na sɛ moka nkonyagu a mode atua tokoro bi ɛno akyi yɛ nana sompahene yɛ ɔyɛ Emmanuel Kojo Ajakum sɛdeɛ meka yɛ ɔne DC4 no nyinaa ɛne partyfoɔ no nyinaa yɛwura regional minister ogyina mampanyina na mu ɔhene ba Francis Owusuanki ɛka ho ɛne party kakraka no nyinaa se sɛ yɛ mampani ne ne yera yɛ sɛ ya ɛyɛ fɛ dodo ɔmo ntimi mma saa ne yɛnka sɛ deɛ mampani ne yere ne deɛ no saa kɛkɛ nti ɔmo nso ka bɔ mo nyinaa wobom yɛ megyina ha yi meka ho bi sɛ miliɔno baako ahanu mmienu miliɔn baako 300 yɛde pe mampanyini John Dramani Mahama ɛne ne yere deɛ no na miliɔn no ayɛ 600 million sɛ nananom wei ɛyɛ yaseda wei yɛ ka kyerɛ nananom nkwansaman sɛdeɛ wɔyɛ ama NDC amanyokuo ɛne John Dramani Mahama no asɔ yɛni na nana wɔsɛ menka kyerɛ sɛ wobɛfrɛ wo sɛdeɛ ɔno wodi nkɔmmɔ sieɛ no yɛbɛsi biara manaso ɛnte ɔne wakasa oba Lodina papa bi sɛ mɔmo Asante na ɔka mo ho brɛ mu nananom yɛno atɔ piao wano asi wano atɔ de nɛsɛ ɔne ɔhene bɛɛkɔ ɛne deɛ mu ada yɛno asi ɛne deɛ mu ada wadawɔ yɛ deɛ yi yɛwura yɛ a ɔbɛsi mampani anamu Nkoranza so mpahema ɛne yɛwura Emmanuel Kojo Ajakum yɛwura no mo sra ɛne ɔhene ba Francis Owusuanki regional minister ɛne adɔfoɔ nyinaa se sɛ nananom ɛda yɛase wie pɛ na kyerɛ sɛ yɛasrɛ kwan sɛ yɛbɛ ɛma yɛn mu so yɛakɔto adwumadie no so baabi nananom yɛano atɔ ɛdɛm ase ɔno atɔ deɛ wɔhu ɛne deɛ mu ada simanum krane nneɔma no simanum ɛdɔnom ɛne de ɛma yɛi ɛne deɛ mu ada ɛdwom ɛnyɛ di ma yɛi mesrɛ mo a mogyina dwam nyinaa no momfio mosi nana Nkoranza hema nana Nkoranza hema obi amfiri dwom ɛmpɛ sɛ kyena me mɛma security aba yɛn nyinaa yɛmfiri dwom yɛnyina baabi mesrɛ mo ɛne die kwan so mobɛboa yɛn momfiri dwom ɛnimu na hɔ obi amfiri dwom mosi yɛwura nana hema anim yɛwura ma nyina obi amfiri dwom ɛnkasa sɛ Nkoranza ma nyina kyia mo obi amfiri dwom
Ma Mujina and Nkoranza him, Munjina ye. And then on the entrance of their class. Mumfrim Asanteman him. Obia freedom. Abamba Bono, Mr. M0urns police commander, Mr. Badia Ubiano, and you were Ubia freedom. Eh, branch of Mujina and Munfido. Mamma Munfido. Munfrio. When I met Badi, Munfrio. I'm a man, Munfin and Anmachu. You got your gum. I saw a Brenaso. Kunenima, where we are. You be push up with your gum. You be Asrama, or you about being freedom. Sub your Bruce of your song, Obiantim ye. And Grandson might get them, Grandson he might get them one day. Obian to me. Obian to me. And you might be a debated no, and young grandson mine and grandson him, and your day no more. Only to me. Obiara need to me. Nadiana Birum Casacasa. Dear Biara, answer my hand and a man. As it good would be. What you seen about. Nanya depend on the Benya the song, any bad day buffalo, or any baby a woo, any baby a woo, any baby a woo, or any bad way they are big. It's a bullshit. The 12 one in the Amra from a 12 one in the Amra from Sabre, then another Yafra and Benin or so. Bishop of the be German or Amanati or Hinaba Abuya Bianim. Obianet Mamma Casa Casa, Chief. Ah, more yet the day, no more year winning. While they yet be a chairman over to. Now, I hear go for the ever to get tree. So we are one you will say one will be here to pass them here with them. The year one yaman. A grand fight here we are. You would not him this year, Baba. You be a yape. Not at this year, but MC4 most of us Casato to no doors. Woman Yaman Tinta. Adias. See, Asante, and you, I'm a man. That's no Metabas. Jetty. No, no, family. The drama, that's the road to Zibo. Ed Dabi Mahine. And I could say Tama or Tosunai. Dabi Mahima. What am I learning? I'm a dear pass of a sin. Some of this year, a friend of 218. A yampa, and they buy a number of you. We're telling that there were 2 or more on the paper. Nanana Mafia Bakua Pim, our W. Kohine, was high yet, Dabim or Troine, said Omisin and I. Nadam was on by Omisika home, or Pipiano, Nadam was somebody here. Also, no Fanyana Pine, and we somebody Yadasi. That's a Nama. Yeah. Sabre Mr. M0urns Madiana or Pim so PSA or Henry, the Abankan to 1 year in Predu. Yes, Sanadi, the Dom, and the Adrian Intra, Bansi and them on an animatis. The Jaham do a pretty idea. Now, Copia, or Henry by young candidate. Asre na napodi adonse na nanu wodi hia ba yemu na ni chie nkwantanan so eyade yiri proni ka chire ye bodi di agura na nanu no akwati brofo na nanu no wokọ wodi a wosi wodi sika futuro e de guwa mansako awadi mu wosi suje chire wo mo bida mo no de wo ba na suje wosi wa mana wadi guo na sebi eburu sebi akroto wosi mfimfiri madi eguru ketire maso a awehu obosio eba wodi nkunim dia botire eneyi aguraba no no wo barita wo proni fita wo
Wanima Mamlani Amania was a may back to the boa. For Dauru Mentu Mammy that it in Pachisua over Swedayapa. Sawut was a walk. Nasa would find free money who becomes a Masuka, the Wugura. Let's see a Sukochiaso. Na sabi ebosu bosubosu ni soyete eshamia maguwangono mo ekesia eka ho wo barita yeboni di enketia baba wo proni fita awade mu kachire di awade mu sukom enenwo wo no awose bench ni buei mekita ubodua na sabi ebru se yahwawu ma ukoshe subontia bidu betia na sabi sosono wasinsukitwa medane me hono abra me ho ase me montrawo na me potrawo me no refiensio metie wo mu na sabitie o moda dan nyina maka oprekopre e de aka ho wodi na josen na nanomo ajuada akosipro ni beka se e special e unique o de ba ya mamra ni amade e kwaso e sense ba tripo no wo hene ba chira na mamra ni amade no wa mlinte sukoko wodi na chi na wodi no tuo anwono mo kase na so hwie guidi a Nkoranza man wo nyina mo de se wate no wu echi no wo si ampa mo nsane kate enwa bonten so mo fa ne si akonya kase so na sese bi ebru mo tu mo da se mo ni mayuwa mo nchina mo kai wo hene yire wodi mu ka chire wo ba renta enkati ababa no wo se na na mo trase ne niema edam tobi so obobo ni din a wo se na na mo da woroma na tese wo se de mo kan ye no wa fa anya adwuma nanso ahobra se wodi ni tini twitwini ne na se na guna ba se monnim no esoso no woni ba mo wo ko na anya yi a odi ni kuna woti ni suo dia wodi eye wo se ampa na be bonsa tentu ahudu wa miansa wodi si na achi ameso wadawru mo won chese de egunsa aso se mudru mpatanai so a monkai wo barreta woni ne made na busua nyina enkati ano no wose nana no yemfa antu yekoda kesiate owi ayi wode ne nioma edi akire eniema esaso nyina nana no wadawru ma wose apokita ne bede ne ebu ne front aka ho wose atu ne apse no owu ati ayeye ade ntofe no wode ne brensio osoni krom bando fo onyai ni mofom and wadan ni kosiefo a wose ni wu ati kura no obayi na kira mansan ama mansan yi na yede a wode ne nsa wose ampa ne brensani ye ba di bitirisa enne nana no se nana yede akire na yede ntama papa ne ba yede a abode ma henkai wono so waso wo ba wode ni kuro ntama obi ayi wode na chia ban e di ni kurati na akwa bi ayi achia ban na wo kono ko kase ana wo ko won tansa kawa wode wuche ana oni o manyina so e ma wo kra wo ayam so dia wo se kete twatuo wo sew so na nanu we bomode na fati to so na so ne da ye pa kai no se wo yina se atwede na mansa nyina twa ne dia wode wo nyina na wo predi fita wode bu ka kire ebra ye ana wode ko afuom wo broni a wo so kita se kai ene aso no wa prapra wo se ebinsi da wo ba ko no fo no esanse nyo ba no ba wo ba butra wo ba wade a osisa bi ebru ma me pa de me dia koma pa ene wo so wodo ada de ba ye enfantini hia no wo ba de akuna ba wo se apabi kru me ka o se wodidi na ma mbidi na me nsa so me kire dwade a ene amango ene cashews ada so ka ho eti wo se nana obetie tia wa na mo so ka ho obi ayi de de ne be si apakan no dia ka chense wa yire ba no na Ankobia no ene wo yire ka kire o producer wa tutu ne bo ase obi e wode na sipi wode ni kire ye wotina so aye akai no hwa ne se wo yire prakupa no roba ka ni prakuntu wode everybody kru ne ama wode na chi wode na tukwan wo wuachi akontu na Ankobia ya de nyina na chei aye boni di obafu ba ma no wasampa wo wuachi wankra wo yire awade mu ka kire awade mu broni wasi agura na nadia wasampa wo so na bag aye from Ghana suitcase e papa bi ka ho ya bo body kru ni ama mum na wo kai wasi wudu kwa so na wo bie ma kai no awade ma botira no na nya awade ne bia ba machi na wo yam nya nwuno na sabi ebru wo kurukuru ampo na kwa homasa na de bia so wonya kasafo wo ba kurache ane de ai enya bribia wasi meme de mama kurache e ba awade me besuja
maame hwɛ maame di agorɔ maame bɔ nsɔɔde meba wɔde papa ne akomapa ɛna de kɔ ɛde a wɔsi ampagoraba wɔde ne gyan ɛso di akyire wɔsrɛ n'abafo dodoɔ biribie wɔpem soɔ piesie sɛ wɔda wurumo edurudwoɔ da wɔkyea mefoɔ ɛne wɔsi nananom asene nananom sɛ yɛsoa a wɔdwan no ɛyɛ wɔde ebu ka akyire a wɔkuro ne reta wɔsi bo nkono momfa ne nwoma no ɛma kremopani ɛwɔ kurom ha na malam tena so wɔka sɛ hala wakobado a wɔsi deɛ ɔka ne sɛ Nkoransaman wɔne mu nyinaa na ɛtena kurom ɛkɔpem sɛ ɔtwa di apɔn wɔsi ne kura na ɛmu wɔde n'adɔ soa ɛde edi akyire sɛ na ɛdɛ pem soɔ piesie owura ho mmaa papa ɛbɛdandan yɛn ho yɛakyekyɛ owura ɛde aka ho na tɛntɛbɛn wɔhene so ɔho hyehyɛ no David bɔ ne nsanku ɛka ho na busie edi akyire ayɛ firi ɛrina mfanti ne hyɛ ɛne wɔ puro ne fitaa a wɔn soso ofiri Scotland ɛsoso ɛbaayɛ ɛgya fie wɔn sɛ ampa nana no okura ne deɛ yɛbɔ na kɔnhoma okita bi okura bi ɛsoso yɛ ba bi a ɛnɛ dɔte yie ɛne yɛyɛ yi yase yɛn ti wɔn fɛ ntɔsafeɛ na wɔn fa ɛtua ne ka sika wɔn kita wɔn nsɛm bi baako adue no ɛyɛ 5,000 50 million ɛyam so wɔkura ne se ɛdeɛ na mi nka kyerɛ bi kuro bɛntwere boɔ wɔsi kasa na sɛ wotie right, I'm saying exactly. Nana Joma Kesene, and Amadi Muswa, yes, that is the shape of Joma Kesene. Nana Joma Kesene, and Amadi Muswa, that's it, bro. That's it. I Ghana cedis. I can 10 million. Fonti, we just sitting here, but here, as I castle, I'm a friend said, I don't you fetch you. What now by at your door, about Emma and Nkoranza and Ankobeahene. Right, Tabusia, Asante, Hagina, Nkoranza, I am Nkoranza. I said, yes, it's a Biaya, but see the Cosmo. We are not fancy, you come pin. Yeah, we never can, I'm not simply a home. A man, that day, said Bia for so, I'm already a man to be a choppy. They're not doing markets in there, or not some as a day, or more a few, as you know, become movie, or the eye of the so it's a job in mining, Asante job of mine, the sea and the moon, a buyer,
So into us so very nam Nkoranza program no na mahima free na wo ha afia ehia busia wonyina wo ha kodu mu nipa nyina ajoto abodom ene de oja honeba ajebafo Nkoranza mahine na Ankobeahene omo eja na kwan se de amamre de amayete na bibia enso ayoboko tu ye ntwa kakra nche ina ho se de prayer ebehunu omanu Nkoranza body discipline sa do ade jumade bi wo ho Kotobuja TV sa M0urns ni afa o de mate e be kasa jumadi e be atemo cheme odaroma na yehu se be esi etie enso ewo ase yes nti utie adanse ya kronoma no ni pampempe wo mu na di e de afa nana Ankobeahene ho a ese nana ye obi a sabi Nkoranza man wan to man na se interview ayi o yes, let's see. I was for there. Yeah, my hair na. Na wa here wa antwe komo. Local big aka enche. Na adanse ya kroma no mu nipa ina di de efa na Ankobeahene akokra hu ya. Na se ohene otina se odwe o man ni ye yo. Ne kan ko ba. Ya enye asipito. Yes, nti na no everyone hire no be kasa bia. Ronu mu ya man fi wo. Obeka Asantehene raba ha da ya man na ye no. Bia ya ye no cost. Ho an na so na Ankobeahene na ye cost. Kwan we na de ekura ho. Ya na wo hwekuru manye se bia me ha manye akasam. Ronu mu mpanyini ebu kwada ni pem obia ada peshi ada bia aye ko nyamefa na Nkoranza Ankobeahene o ne ba eje ba fo ka isi se de o maka ya te o ne ba eje ba fo aye o ne ba eje ba fo aye sabi na Nkoranza man ba amamada ni amadimu tisana eti ento e was here live on YouTube Sabre by Grace TV. Okay, the young kitchen komo na bibia kanya boko na de tekala diti na ye de asom Sabre ye de Sabre ohene nana Ankobeahene na mu no aba ya obaye wufusom Kristo mu de e de ama o man ni e de kokofa no ane ba e ba ye na oba na otiapa ka bi na ehu yabusia na nya asem pito akra tete obika tete e obi kire Asante obika Asante obi kire na ye kitchen komo e na bibia ni bako ana opanyina pombo ko de wadaroma ye de nyame ase machina odin de se wadaroma we dey edit nana aje bafo okay na aje bafo okay ti o ha na ese nana yo da for me na se me no de ke di ye masika ko se ono no yo hene ba aje bafo na me nana aje bafo ti na e ba no Nkoranza ma mu de nana de o se mranti ai o kuma de ye na no okay hai Ankobeahene ba ko pe na o hedo ma buka mo ayo ntia okay hodo de o ye ma mranti so ya se bi mo a o manya job opportunities okay o a at least almost a call man when I'm not no you know hodo and I'm a say you na tin aya camera said ya o ma said it yes na you bia e bia e dey ye shebe nim sa e hu ni fo ye share no mentia na ade kana ho asem kakra che ma best Nana de Nana say Nana a philanthropist. Okay. Say okay, omo yeah the redenomination of Ghana cedi now currency now. President for time he was part of it because he was a budget officer. Oh okay. Till now we said money now he was part of it. And aside that, you know, Sansi a farmer. Remember when we join another community Sabe na so free am we want to like yes na community and Sabe o free no say amabeni amanye say amakom and Nkoranza we na ya senior business ya ba ko say Nkoranza if mo say amakom and oboju be o di na e ka Nkoranza na ka amakom na yeti whatever so the man so American na say you okay over here among before our door Nkoranza okay youth and say hectares yes, but they go outside. They get the no had. I'm here. This stage we are. Oja for say the academy so take for you. Asade no. Asante Burakasa. Afi na bua uta say can. To say just na obie ni sembo bia. Oh, okay. For your principle and over Mabura.
na abo mo a e bebre e o Nkoranza mo a ya me na fufu bi mo a na adaro mo they are health administrators because okoye health director assistant health director of Ghana Health Service. Ghana Health Service. Oh, okay. That is before and son I'm going to say the LPP government in the opposition, the position. Oh, okay. Through that period, no, not to me, Buama, Mantia, you more at least I'm already square no here, you might me then you might which if you require me now for wow, and to me now, the goodwill and that's in the legacy of our John Nkoranza. Wow, now here. Maybe so I send me by any idea. I don't want to do more. Emma, ne, is as in the Nkoranza. It's another idea. I say, kind of want some idea. And it's now who say, at the 4 feet, at each new bench, Emma, I say, every scene and not a sipa. It's not Ubisa and I said, okay, Matiani, you chat up, the Nkoranza. Idea I was sure some Naoka, and the actual or mine, there be account mine him and then Nkoranza mine now. And I call about 4 hours or so 9 Nkoranza mine, and then I asked for my auto some years. They make catch up one and say, and I'm more before one new one with you. I always say, I can say, oh, Nkoranza mine would get. And you say, they are bring proper for us, oh, mine. It's an animal come up to me. Okay, now I feel so. I'm so. And the very say, they are, yeah, say, open the and I say, Bema, no do anything. No, best as an animal in Yakuma to you was happening. Matia Bemena, that's okay. You were live on YouTube by Grace TV. Okay, waiting up for the football. Yes, okay, that's it. I get to us enough for you wrap it up now. I can be and so to us. Yes, it's okay, young trust way. It's Asante, Ubudruha, Medical catch or you for catch Bunkum Nifa, the Biaba Fabia, or mining Abba Abetai, Jumediachi, Yawina, Yakumapa, Abetai, and Nkoranza Mahichi, Ama, Waye, the Ankobeahene, a year. I said, yeah, it's of course, I'm a community, and then now or Hase or Car, or Tina mining champion, and so, and Nana Antoine, which Fabre Antoine, and also I say, I also other text you, yeah, Eddie Kumakra, okay. Okay, it's Nana Antoine, also ever have. And after Nana Paso Ehne, yes, Nana Paso Ehne, now also ever have. I would say, Nkoranza, I was Asanteman. Nkoranza eka adonten efeko sa also mama duani and then anon eka adonten efeko no do no ha and afei asemi abusua no on say Nkoranza eya asemi say dem komi asemi no afei Asante agona and so ka asemi abusua no and afei esubua and so eka asemi no you na suwa mahima e wo ha say afi anoma tempu ya eka asemi abusua wo nyina bai e beta mahina chi e ma tie e koso say ye ni no. The former president of the Republic of Ghana, another Danko Akufo-Addo, was also here to sympathize with the Nkoranza state on the demise of Nana Ankobeahene Oheniba Eje Bafo. And so I check where wrap up that way. Yeah, to Asante Man for the kai say Ufo Doso Abusia, we need na Kronamu sabi free Nana Mahima Hifie Eba and then you have Fabia Bofunifa and the prayer Abenti says Kronani Komana any abre ya ubia etechi ama na Ankobeahene yi ubia ko bia so kan say e hyase na no branda na atoamu na okra course na ya wo ene ne pompon so ye na ene agya Nyankopon ya adom a wode na Ankobeahene ebekọ ekura na wakoja na kwan say dia amamene ni amanse enti enche kra say mpanyifo enti no na no beto aso no tom edi amano ewo biaya sabi misremeka ye ekosi na menu abako ha sei menu ine dwadi a wodina no den me no na yetwe nkomo busua ye ni ansam training wo dwadi so nkopa enti me no na tawai me no na ye kase na oka biaka yes and share amansan sadia eti yes okay enti menu e wa ha yes menu e wa ha yes see, I was trying to come back and say, I can be so.
Nyansim kuma kra Nkoranza man ne o mo chere do e dia chere na Ankobeahene ohene ba ajeba fo okay enti o dia member he na me ha yes chama je na ye kasa na bibia enso ayasu je usia me pese ba prem wa kasa na menka bibia kansa ho kasa abusia ye nua nse wo je mi won tenta fidi so ye pa jinya me tv ena Vibe 360 na o ye se twoli ba ko a on so juwadie bi e fa Asanteman ho se e won Nkoranza ha e wo tiobodom e wo brekum e wo chese baby ya bekro baby akọ be chem dia kwanta abobo da bia da bia akọ na ene o ha se bi tama na kwa ba na bushafo kakra ya onso ba ya observation o do anthem the course bia o bro ntwa funi ka kanche asana bibia to jama bibia abokọ de adonya hwe ye mo din se tu aboba no okay ye den yamia se down track for observe ya damase say must subscribe to your channel by this tip ya won nepa bebiri na ade ma me de agema dan so Vibe 360 okay ja sentwa adwuma ya ne o nene ebe piem ye Nkoranza tumfo PC asase so ana ya wono na Nkoranza Ankobea ana ne oda form na abusia pani na behwe we ne hu nya se nka ye ne ye ka kire wo na osanka oba na obehwe amamre ne amania Asante wo okay efekeke na nadu danko akufado yes abe piemu mpanyimfo atitu bebre na aba abe piemu danso abiam nek no aba the humble billionaire Kenska sabon wutia futia iska omina aba abe piemu kumbi to akokra na abuja ensem de edoso de by Grace TV videos no gum bebre mon subscribe ya subscribe for more updates fa Asanteman ho fa Ghana man na ye de titiro no ya Asante ani yesun sikadwa ni bi fa Asanteman fa sikadwa ho dia ye ba besun okay before say you record no abusia beso na obo channel nti but that's kwa obo channel nti no meba ma ye show you say ahemfo no Asanteman ma ahemfo dodo no agbai sure ya ma kwa na musi for buy ya ma branya ma chuku ya o hwa dia na ma study ade bi say Asanteman hia mu bia Asanteman ka akwa bebi obi no hia mu hwa dia na aka na no mabomu a efi sa abro na besi abli bia yi rounding kabomu ne korea etu ana on say Asanteman ya di odo kabom ana etete Asante agichere Asante so what I say ntino mpanyin se ka onantia what I say ntino sene ne atu Nkoranza man bit matu bi foforo okay ye mpanyin ye se itija ukoso teja da unu abodi se ma enkan majan meduru hanza akopensu okay what I say ntino unity na ewo Asanteman mu no eno anene adadi a okay just amahine fo nyina ayeden aba abija Nkoranza mahine ama wakura ohine bachi kama okay but then me you kwa pages need to join na abusia emfo ma wadaroma abusia me channel a ye jumagu supa Vibe 360 GH Vibe 360 GH VIBE 360 GH say open hot stories say bobi ma me nya be pa na do ma hene nya stop bombi ni tia how dey oba biagu ho what I say ana the science so ewo akofna media okay akofna media ye no ye channel na koye amamre ne amanye sem ana Asante de straight up Asante de na titiru ana ye no ye ton some people be fast bio enya dia ye be makwan na panyi kwa obi mfane nsa bi nkyire na jafi what I say nti say ye nso ye wo ho no de ye mpema dikro bi oti baby me kasenti akotopo ne abra ne nananom ye nso ye wo ho okay what I say na nyame nso na ne sikadwa maye opportunity ne say ye nso yetumi gina platform so kasare de yeah ma krobi a diamond say simu kasantia kadwa ene kotoko hene enya dwuma da enti no usem se ne
follow me and subscribe to Vibe 360. And I did baby, but page is Vibe 360 GH, Akofna Media, okay, and a Jinyame TV. Ninja you can't Asanteman. Straight up Asante what's the meaning of that? Sebusia, it's really a bit as I best of don't give me the emoji of Branham kind. I made the money, everybody, the Pima break, my best share beam. A day man of that saw share me. I feel Kotobija TV, also Nkoranza Brady and Ray, that we give a because of me, I want to change my dear call. And I'm mere meaning about my dear United South Africa. Please be careful. Why? Our papa, Matia, Wadama, may careful amount of talk. What's it? Somewhere, birthday girl, belated happy birthday. And I feel comforted. See, do us a good job, my dear. But I say, I'm a Pumboko there. And I feel Brago, I'm a Brago. We know about the amount. Also, Pia, good job, keep it up. But I say, I'm a Brago. I was in the I didn't have a payment. That's all just pressure. Obituary Enterprise, Kumasi, South Just Junction, SOS, Navy Sanso, and a better grades financial services. Yeah, America, which memu, Canada, which memu, and more. I feel more. I say, will be more Japan or Salma anymore. We now must have some better grades financial services to one more. The BPI and Square. We did the covenant. I prepare me vision. Yamin Kain, I home, one jet at time. I don't see you yesterday. I mean, Macau. Bye bye. Amazing.